Asem ne yakin akuafo a wakɔ afuom aba no wabrɛ afrafo a wakɔ epo aba no wabrɛ adwadifo a wakɔ adwom aba no wabrɛ adrobafo a wayi gears a drive a na wabrɛ afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko me sisi ne me kotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetching Beko. Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Rientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy a home buying every home. And now Mumpa, Omuan Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you may move Bia Yato in row, at to form friends 0246 20 8496. MDA, Ashisha said, Jedi and Kratui, Madia to Musay. Child my food. Obi benya wa na free ade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. We koma omu hwehwe adwuma. Any omu ye bi dada na emom ompeso mo ko manim e wa abrabom munim se ene wiase mu se uni aba for computer skills a o ka chi wa abrabom we nti and I recommend Uniat Practical amawo Uniat Practical extra courses be to send network and cyber security engineering, computer hardware and mobile phone technician, graphic design, video editing, 3D animation, software engineering, computer basics and office administration, ethical hacking, online business and e-commerce. Adie ma Uniat edan so ene se one teaching method no eye 85% practical. Me say eye 85% practical. I ma wonsan adwuma uwie ya adwuma sam enyo dagin. Uniat, Oceani Bianyam Fast will be to say startup initiative, travel opportunities, internet service, air-conditioned classroom and labs. Ya watch a show for my bing, Anya Mesro and a Tima Wum. So Fretcher, baby abeda and yet dodging. You were regular, weekend and evening classes. Shannon so say Uniat a sukula buying Ajiatum. A check council for technical and vocational education and training I say CODVET. So open Chichimua for 0555 383848 0555 383848. Uniat Ewo Kumasi ni Accra your Delta House Asalam Down Runabout Wo Kumasi yeah directly opposite Afroquanta Total Filling Station. Log on to our website uniat.com UNIYAT.com. Uniat, creating Ghana's top innovators. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Aduane de ye. E wo twere num, osenkafo tinum chichemu du wotwe.
Wasi asese nipa wudidie na wonom na wo bre so mfa so na to wi afama me fato ade mu mame na menka wa ba kosem bi odifo bi osuma ne nko aduduma yodi ka ne efe ne Rollins de otoso mienu so de kofo de otoso miensa na asema areho ye ho kwen ofa so wo nti ambese meboni din enso efri ni efre and de otoso no ye efe ne Mahama na de otoso sesi ene a wodi dwuma ne efe no Akufuado na de no de kofo no oba obeye nwuma mpebre ono na de National Health Insurance baaye oba akwa no de Mahama no nso so kofa confirm free semba ya hu ba de confirm ne fire say ni otiso no asisha bobebre wasi one village one dime so ye hui ba ko pe no aye eni so ma mo fra no ko school free akonya ne so de eni wiase ahini enti yo kofa confirm ba ni person san ba akonya ne so biem and so the of or the free SHS aba no ono so yire ne temu ne dani bra ni be hu amaga mami Asem Beba Dabi so say yonim ye bia yero hu na ye oyine ya jawo 102.9 FM akenka we ya jawo na be kanya mi asema yente akenka kenka je babu sunati sonya mutismo ye be kanya o ano na ko OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi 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 Asem Oba abode Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Into Moko Makobo Bio. Me graze won't na mimbo nyina biruwo. Moko Motina bo break them obiara so bobo bio. Maji kwe won't na mimbo nyina biruwo. Na se michi no break into see ya. Mesana komitra bobo na metie. Na se me kosu me busia for engineer to biwa. Marine country we are to biara na minkrabia. Na se michi no break into see ya. Mesana komitra bobo na metie. Na se me kosu me busia for engineer to biwa. Marine country we are to biara na minkrabia. Obrani dia wan kasa wabo ewo me ene ewo yen wo hwe no ya ne nse ewo me ne ewo yen ense na esno obia nso ne nkrabia ade ba ko ya ne nipa yenwene ho se ye beti ase no se esno de wo kra wo bofo ba asase so ene esno se ne me nso me kra me bofo ba asase so se wo kra wo bofo se wo bedi mfinhia aduanan
aduanan na chi wo besan ba ne nkyene a eno ye wo de no no se me nso me kra me bofo se me bofo e mi kodi finhia aduowotwe mi kodi finhia aduokono mi kodi finhia wa hananu achi ne mesan ba eno nso ye me nso me de no no se wo kra wo bofo se wo ba asase esue wo ba beye japade bebre wo be me nipa nya wo homfaso wo be mabra wuni hono enipa behunu sese na wo nso wote ase na wo ye bi se nipa hu sa na se wo no mo fe wo wachi a eno ne de wo wani bagye eno ya kwane a wo fa so kra wo bofo enti se ne wo kra wo bofo ne abrabo a wo ba bebo wo asase so no na ye pe enti se ne wo ba wo bra no ekwane a wo bi bo ne de no hweyie na wani ankobre sa nipa kro de no ma wani mre de wo ankasa wo bo no na yire wo ho bo krisa no ne won kra bia wo kra wo bofo ba asase so adenti na wudi wo banku obi di ni fufuo na ni fufuo no wode mako na edie wo se won tiase ase adenti no amfa nkwane anie na ya banku de yedi mokodie efa ho bai eno yesane wo kra ne bofo ba asase so obebo ne bra enti wo ma wani nkwo wo de ne ho emfa wani ntodie wo bi wo so na no nya wo de a ena wei na ya me papa de o a me wo fani ni paso masinti na japade we ya me die o anyanyam bia wo ka wo bi die no wo de na wayo enti yiro ho na bobi risa ewo me ene ewo ye ense ade aya na areho eni se obi awu wagya na japade a wono kra ne bofo ba be ye wa asase soko na ye se di pakura wo bedi ade na genioma kanten so anyanyam bia wo waye bia nkese ne wana Awurade nyankropon yenda dwene nyina da wusuo enti bua yen wa brabo ayeboyi mu eya wonkuto na yenida wuso Awurade nyankropon wa amwa yene a wa wutumi sesa shabre no meye yie na wote wadefie so ana wote wade so yie na wante na woto so yere wo ho sedie wo bi atumi ayama yie no wonso betumi ayama yie bi Awurade nyankropon ko ane yen kamafo ono ni yendimafo awie dia meka ne se omwa minu mienu na beya akwane ayefa so kra ye mbofo ba asase so no ehihya ye ne beya kamakama emposanye mpo a wono ne sesafo won sesa no ma ye menye yie mede de krobea na yi wasante ena wie ma memma ye nyina ye ho ha na memma ye ho nso afrinhia pa na memmusa wo sa medofo tiefo pa wompom te sei ena me ni wahia bio na ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na e ba besom sani ye da ne da ye kase dwumadie ya adesua ne adekere no awie yesua ye hia se ye besua de na ye be kire ye ho nso ade Yedi aseda bema da Wood Scientific Herbal Hospital. Wonu mo da Roman de da Wood na beta ye kire awie wonu mo boa ye mpa. Agbeve Herbal Hospital so ena awie wonu mo boa ye. Osese wo yade no wodi akini na wonya anu yi a. Babra bedan Agbeve Herbal Hospital for ne mfaduro nka ho. Ena police ni aduro no imbus herbal mixture no. Aduro na adu papa se wonya bi na se wo bobo eboa ho. Ema wuni padua na nneoma si pisi tadema o ena ban herbal center Dr. Mansunie ono na ye nkasa ni nompem adwuma no se yade bia bubu wagu ho na sia ena kora wanyini po na we se no abrabo na wo bo eko no enti se wankasa no we hu se me de botaye bi si mani so na me wo winta so honhom wo mi mu me wo gidie se ebeye na momo de bia wote ho na wo dwene wo bi die ho a eno de obebre sure because who are brabona who be wiase we bono we jai wa brabona nyina to ho na who bo wo bi die ma no eno ne problem abrabono we jai wo bi die dai ato ho wo jai wo de na to ho na who bo wo bi die e de ma no sure na wiase we na Ghana ha so ate no se wo so an hwe ya obi bebo wa brabodi ama wo because ono na e be dictate di ama wo ye we ena nka wo ye we ya ena nka wo ye we a but enam on say Ghana hani pebu ni pabam ade a wo ye no bia frɛ me masa ade a wo ye ndɛ me nyi ni sɛ ebeye ye wabu abam dikebeye ankejai
wunyini no ma instances we ye bi anye bi anye akwa na papa kosi beduane mu no nkante we su duane koko ewi we su ye sei no eye sei eti minim the reason why ya wo de wo ya ebeye but me crab ya so crowd but se wo gidi say no sakosi ye anye ye kofi ye anye ya meme de me ya ebeye ye obia ya anye ye ne kire say wo ye sure thank you eti abrabo no so obi ton ni gobi ana obi ton toma ansi ni ye ndazi mi say se me ko ton toma ye me da say kana obi am abrabo amaw me da say eno ye nanampofo berma ena mo atene nka no na awiabre mu mesra mo say YouTube ho no amanfo e de won adwenkyira asabre ya ye ka say ye de be prapra ye mpredwa ye ne nso aba begum ene owusu ba na hene e wo ye YouTube ne so ene wo kire sa akra ya akrobia ene wie mu akasa pa na you are the man with the vision ene wo no wabedwafo nyina mo ye live e wotafo ahembro no mu a sabre ya ye ka say mudwumadie no edam na ye tie mo pa nyankropon won hyira mo wate reta wa ha kem promise wa ha awiabre mu ye nyina de ye ka eni se dwumadie we no akora ejatwiato Antonio Ponso wo YouTube ne so en wo kire se na ya akora bia sante awiabre mu ye mfa se da matredia mpoto trobonso no sa wode eda foforo asan ache ye bio ena wie na Antonio Pon me nso me mabedwafo nyina wa Argentina sabre ye hwemo live e wo YouTube ne so Yankopon hyira mo na wonkoso anka mo ho na manya retaso honhom no monkoso na monsom afei cheba for set nsunie en wo chesa akra ya akrobia santie awiabre mu mayemfa seda matredia mpoto trobonso no sa wode eda foforo asanche yembio na akra yasan edi achia bio wa fidikase yi so na me papa Isaac Obey akra owo United Kingdom Asem Beba Dabi dwumadie wonfa woni agro Yankopon enhyira mo pa Emmanuel Kusi blessing enso aba ahoma ne so en wo kire sa akra ya akrobia asante aputu ojafo enawie de ye ka eni se ye mamu akwa abo Yankopon ka mo ho na yenso ye ka mo ho ye ne mo na dwumadie ne ye nyina ya ka bo mu ayedie ena cheba for set nsunie en wo se ya wo akra ya akrobia asante eba na ayo wo Yankopon ka mo ho pa wate eni mudwumadi a monso mafato mo ho so na mudie Amina Ibrahim osena na ya akrobia asante awiabre mu yamamo ha o eye another blessed day ya Almighty Allah wode akyeye na wode kyeye nso seyi a na kyese baabia nso ataini Yankopon hyira mo pa ena Baroski eye assembly member wa asesrewa en wo kire sa akra ya akrobia asante mintumi na ensore dako wabra mintie Asem Beba Dabi dwumadie no na nasafo kantanka Mr. Owusu Boate kontanase memhene eni Mr. Aro Frempon abedwafo a wonum nyina atio no na awiabre mu mechiachia wonom sabre kro na amuo no Asante Prince nsunie en wo kire sa akra awiabre mu mamemma wo no abedwafo nyina hawate asemu a mu kani nyina na akrakrobia ewo mu o na Yankopon so nhyira mo eni sa dwumadie we yi a awiai mo afato mo hoso na mudi okay yada mu nyina nso ase ene mo adwenkyira amode aba ama yede aprapra yempena adwaye na awiabre mu obo ade kyia me enso ewa ha akra akwa aba eja akra ompom te sai Yankopon adom ho den pa sure na ena wiei enra ye ba besomoe sa pepepe esomo a ye besomo ye no ye de nsem ne bi ehye fridge mu sa awiabre mu yasan babio se ye ba besom ye betoa so na ye hunu baabi a ye betumi atwa akwa akoduru sa pepepe ene ensam a ye de ba no ye de besua de na ya san so de akyere ye ho ade na awiabre mu adansemamu krobia ye frɛ ho dwenama asankasie bi asi krachi bia owo ye kwa ye ba nyina nsamafo tumi ba betemte ye na ye be wurawuram na ye hulu sene sa asem we no so ababa wa bi ene abrantie bi akwa ware ya ye kan wade mu asem no akora ebi ni o omuntena ye mu no Yankopon ani won mu abro ama wonom awo onum anyamamu ni bi ema awura ne nyimbiem okone maame hwa kwa akwa bawo obaya ni kuna akofo oba foforo na ya betena dem wo
ada imiwura osimentimi no ntina bio enti se ne ye wopede a wo yi unioma ekwagu dan we mu na me nso me ne me yire na amanya ne fresh no yenso ye mo ha oba ne te sa asem no awurawura na dwem wawura na njankotan mu sesei ababa wa na bodam atiafa so obodam a krache ne se omfi awura no ene ne ma no ebio firi se awura na bodam Asem Beba Dabi before kokan ya oso obesa abrum nua na awia yi ye bewuram na yakwa akotietie na yahunu se asem wei no emu tesai enra ye de asem betu dwa se yakwa koku aboa wo bi ayeku no no wo wa owonsa mienu enka wo de yenim se sane wonam ho no onam hotea ya bibie ni ne ho na wei de eye wo wa owonsa dako madafo no ba be Ghana fo bebre masesa mo de yedin atutu mu nkuro but mo ntiase so that say eyesu wo Greek wo nanka eyesu ene ye de yedi atukuro wo Ghana me say na ay busom bi wo ay Greek kuro e fa no catapel aha na busom e fa no kwankra yeah busom wo Greek radio bankra okay Anderson Benjamin awiabre mu ma ha WITHKROBEA ASANTE over awie mejoso very good etiefo sabre ya ye kasei Anderson Benjamin ene anya no ewa ahomaso yi na nkomo a ye ne Anderson ekwa akobo nyina afiri adanse dwenama kuroduam ena aba betodwa se wache krachi bi ya krachi ni wonfinchi abese duasem yenu chia ye chi no botaye ene na dwemu po enyina ne sesebe enkrofuo bi ama krachi contract sesebe krachi no on produce enkwada ho akwa na onfa emra saade ihunti ena awiabre mu yafre Anderson Benjamin se asem no sane wadi akire ehwehwemu a waye ene ensemu akrache no ye kire no oka na wode kire aposifo no omra na wo mebomi mu emfa nkire yen andi sa akrache yi a ya kire ni Kwame Bensu anyanyambia edie be pa pote ne ha no enti a akwakoba sei yo WITHKROBEA ASANTE sana wodi tu dwa no sa pepe ene tre yampe bi emodo mo che ni osisi nya kwa ne bisi ekuru wi a yentwitwa ne 9 mienu no efiso yentwa ne ti yentwa ne nsa no yenkoto efewura swami bag bi yenfa akola ne sem yenkope foot bi ne yento ne yenfa ehihye ho so na be ya omo de ade na ekwa obi ehu akire ne nsa abro mo kopo mo na ntre hia mene no so no chane me ekwoso adanse me hu pa titi enkola mo yira ane ayen kwala mo edwedie si yekum nipa etutu no ho akwa ne ekwakoton no ewura adansmem ndi se mo de sa na batuma ni mu dia na so no so fa mo ba phone no frɛ aye assembly man o hwe adanse dwuna ma electric area no bo na mene no si wa branch ko ni pa and what did sense mi kra se o ma kokum nipa akwakoton na abra o mo koton no branch ni sika o se de man no ne sanka cha branch da na no a woka and is a man send 30 million be go branch no bo phone so dia and tempo na mo nkwachi branch apa omo di o say yo kwachi aye Kwame Bensi and go share you dey bia say a police for nsa na no na no ada Abraham go pie mu no omo ko ka asem no Abraham so ni jemu ade nko on yo na emom no na ade ni huenguna no e de bia na nkrofo no bu om kwasi apen no na o de omo na nko mo bedu a wa my praise for no achi sa ibabonfo a omo tuto nipa awo aye aguna so adu no na no mo go pie mu no na abra mranche ni ndi nkomanzi twem se ampa amama ne be ma branch zo mrefi ne mo no matena se na mabo asa ne be ya obetumi amani babonfo na fi agwanso aduraba eso mo bedu adansi obo ane tuna mapoti mo dia wofa omotumi achi no nti wofa moti ya ne ne kure abranche de 30 million na be gun boba phone so wanya kola ne bi ena onya ono ane ba enko okwakoku no ne mo no committee for ne azema mesa kanwa samre usumi na abanya ni wadu bia se police for omudi akire ahwede ekọ ti wofa mutu ye dia enu kontrodo okay Anderson okire se nankasika
ɔgye free saa nkrɔfo a ɛpɛ enipa no hɔ no nanka ni nyinaa total money no na yɛsɛe on mama no 1 billion ɛna so nya akwala ni bi de ba on ba fa body no mu ku akwala ni wie na so on ba fa body na on ba man 1 billion but 3,000 so 30 million kele da mode man de also on the on say obekọ no aba no ofo ka no do hwehwe akwala ni bi afi boy so bobo mpa no ma bo no mu ku akwala no mbenya no ono sa 30 million de on fa nya woni ma na mo no so mu ku akwala ni wie dia na ko mba fa ebunu de akọ so edu akọ ya nkoma den dia ko mama Kwame Ben so 1 billion e was scared the anymore. Okay. Ebra wono mo che Kwame Ben so no. Wono mo hwe ni mobile money no so. Na sa 30 million 3,000 Ghana no. Na gusu ana. Wo fa bra ni aye manche bienu a no mo ya dasefo a sebi Kwame Ben so no ko bo amane sebi ai mission bi abo connection bi aba enenti mbetuma abo ame a njabro mo bi sa Kwame the mission ben no so enkrofo bi pelipa to ewo aguna so do enti o ma send 30 million ekume phone so apani apa wo fa mrante ne giswe no ne 30 million no eku Kwame Ben so ne mobile phone so a tabre na nanom ani penufo a ani asema mezo mo ina husampa na 30 million de ne mobile phone so na abra wo fa na no amekọ nhwehwemu ewo adanse obonsu no mrante bi jese Kwame Ben so na 3 days oba ho no otonsama nkrofo no mpa sikana wo tno fresh ngwan wo fa 50 Ghana, 20 Ghana, fresh bani be into say. I don't know 30 million dear bro. A cock yi and now they enjoy or the no answer or the idea and say, oh, bones were never physical money. Yeah, good, the mobile phone is 30 million cash on the one for the sign. Okay, some crop from your nua, Okohu, one more bones, walk at your almost a connection, the abano. Some crop from one more. And we go who one more cast Asem nature won't say connection the aba Andy. Wafa Abraham could do a boys walk me got to some 90 million na Oshamuni and Yabia na branch chimwa on the day a ban or say uncle baby aba among Cosunia say be obedient to among Cosuadi or from we a class pa the Cobas is a job we be about Mina and Cosuaniano. The Abra connection we ban on Uncle Bo. Yes, I'm right. I'm an essay. You job of Frabo. No, be son say, you are swa. And I say, a job be a human being by a cockle down on so Dabi. Media, or missing in Kuminipa. The new coming to be Kumintina, Media, but then come go by me. The young chocolate being and I'm so far. Uncle, you very fast. Enti, not just Sankanya, Yana, na Kwame Benson, Ukraine, be. Ya, will call you some ranty where you have to dress any woman one. Nanka onkune banank when you different person ya and coordinate call you. Wafa Abra and ya branch about con as a benchuma and be James Fanny and Tuja. I will take her from Sunevi. Of Abra and anything common or KC, a branch in a corner. Now come a Ben Sui at in the bar already 30 years. A Kujina, I heard Junama Park so. Oh, and you must be the movie sat when I say, but I send on a Jumi, Uncle Betja Park is not so. But the name channel to Oba, to a fast and coupon the first year, and a couple of some 90 and a foot for one more, so Broma to some of the car by the offer and Kabu Quacolano de Nopoy, Abu Bian to me. Ha! A dear way, yes, serious. A family had ye. Kwame Benson, one more chair, no, or Mubusan say, quite Benso, and more fast wa, Sanko for noa. Eba free for sumpatamo honomo agnas wedru hobano kwan ben so no Kwame Ben so ne fa so enya wono mo ene wono mu di sankita ho no a wo ye se obeye nipa supplier e de ama wono wo fa se we bi so ye guso ye di agire na tape bebre baba tape wo ye ni na baba mo tege fun bi atie bi wo fa o si abrantia na according to Jesus so the tuna no so no de wo kwesa sa mi shi ni bi pen one nkrofo be kokuma akola bi amasikatumi amano ka nkrofo ne titi no tese wo be so penya akola ni bi odwuna ma agobo nsumpote mo de a ene boye na abrantie ne se sikada da bi wo ene mo ntia ense ne be ya amenyima hode ne ma ye de ene wonsa ne dada na bra ofa na dam so a only 30 million ne de ba ya abrantie etumi de so no tumi se no gomma ben so no wa no tie ene su aguna su aduro wa no ne boys ne nam ze adwuma nam ze abrantie no ya che ana o shebo mrante ni bi bo se
15th February this year abranches of best surprise in Crawford Power Junamba Obenye Sika Kubutum about to cast and when our bank of what you know send a branch and next biswa or no Yankopon Afifia Sabino Akaka Jeremy. Do I don't know to branch where this must be a chepa. One casa what a Junama and now boons and what of our branch and a Junama Kudumano or confide the name about Okugum. I'm going to show you Anuaba. They say offering Swedru and Waba Betna Adansi mem. Over Lonze, so bad as Remedia, Nananamas and the Fonso, I had a bomb abaso. There, Modom Sass and my animal finds the phone, I want to phone, anonymous before, and you grab him for the to be back. As if you find members of the twice as much as he and one year, who has uncle fat, which is not now, and to about Adams Remedia, and find the phone, a grab him for now, one of those bar. The and the number of bedrooms I say, number one, South Bensu to her. Sabi oya mko mkuma no mapa no de swedru pa no duma akotia sabi over abranti ya mian fifi akwa akofa sanya mbransa mdi abai. Okay na anyanyam di ubusebusa mu mpanyimfo se sa nkwada yira yaku obi ayira ayepenu a yehu no koso e wo sa area ho a omo ye witness to that na OTEC 102.9 FM. What be Edin Como? I am Jam Ranting Yapoku or war Adansi Obons, Edin Como. Say, yes, what about I check goings or the former, but no being to me, we say, Sabi, Nibabon for the Kuku, no, the then go by idea, no, never know. Say, Kualaya, I'm putting one idea of her. On Monday, and with message. I'm winning the very fair, the Dicaya, ABCD, the Moon answer. Okay. Afe ma yenhwe adwuma ben pa na sa Kwame Bensu woye e wo sa mpotamo ho ofo be good mo dia adwuma tije bia ni wo na nzena mranti galamsia no mo ye ni kankra ba fom tema mranti bebre do mo ni acha aguna so duro omo ko no ma ba no ofo wuni adwuma pati mranti bebre na ko pie obons good mo dia mranti dia na mo ka mo bom mo dipa mo do mo mbedo no mo do Among bus ya ekpati jepa opa sa do any ya so ya ne wo na mo muntu bi hu se abrantie no de bia da no de tuna no ka se wa this age we dey be pen ma bu no kwasi ani sika bia krem se bi on to tuna no nti wo fa uju sa abrantie nde idu na dia odu aguna so duro na me bonzama bon pa ya o de ura dance mo sa be no aka ka adwami na ede na ba yenti a ya mani beli Nebia ankwa se ye ne krachi ya akora be hyehyɛ ho na aguna so adurofo no aba se bia ye nya nipa bi bra na be fakɔ na nka ya kye wonom frisa aba ni se ye de se ni hom so benya hint no yo wofa another aba ye ko ekopie mu ewa dazi oboso no na benefo mo obos ene dwunamba metene committee for na assembly members no omo akọ eduase me abedi for na akọ kushia na no ani ebisa manten ni say na bo mu ko na kwesi say nso for ne ba besi machi no so abra mo ko no abrantie ne bon na mane no so jem say ni pa bi na bon pa enti na say ni ba bon fo no a omo efi aye suedro e ba betu ni pa no enko betuma de omo ana nka omo abepi mu adansem ti go pi adansem dia na nko omo etuma den achi no na we no ensemo a aye mbrante hene ode to nsentwofo anim na ye bi say na sabi obi a machi no na mobile money 30 million egu phone so no no so akodi adansefo no ntuma fa adansefo na nko president ho omo ntuma nko kansem na sabi omo ja ne tra ne de mbrante ne hu abranti a pressure da no so sika bedi ni sem de bia enko ye ne ba bia onko gokum ni ba no wo so bia no onko gokum odu odwe namba bia do ko be foforo nti wa fa ga o jena ga mu di se adwuma no so mama ni be na mu no abrezu for ye esi ye wa adubiase enchai adubiase nso kwadwe na amade emu nhye da ntwe bia saa se wo be ba na wa mane emu nwa enti de esi wa adubiase abaya wono nso kwa aguna so aduro kosu adwuma na wo ba adubiase ye beku no enhwehwemu bi kire se yetu ne ba ye twa ni nufu enom ne de keke ka ho wono mu amusa Kwame Bensu yi se saa de no woni ho link bia Asem Beba Dabi
Ofa ana medi kan e kan no ene da ye ntumi anko eye obrifo akati obi demo no amane ya amade boyen se omo amane be sa branch en kofi na mo no obrifo be nhwemu na eno da omo share kwa mo peni pato no ne ewo omo ba ko ne so enti omo yen sa branch no mo amane be no kofi na mo no mo obrifo na on e de nkrofo no mo mra se na be ya omo betumi aboa na ni papa no fo no atuma na no na nkrofo ka se samri ya wono oba beto papas then pan ya bono pa ni ya chine dina kwa for akati de e be den na kwa mi no tumi afran nkrofo nso omo mra no wanye bi ofa de na ntumi ya adwuma nti as we take a gra almost your presentation na samri nkrofo e di ma bubu ndi abada ni na ka se abranchi ya montuma nya no hwe mo agya ne tra se onko aye dynamic code mo de ade na ehu sikana be gunu mobile phone so enta okwan bi abafa so obenye bi akọ ne de abranchi abafa so na we ni abobu ankrofo e di wo sampote mo benso owo madodo sei abranchi ne de abema anko okwakuku ni ono na nkode na ekui ana nkode ne ko akwara no wo dynamic code mo anti ofi benso na oba anko ba be sa connection no dynamic code mo ha okay Andy mayanko so ne ani akire na ye hwe ba bi asusan edit brode hono befa nyame ya adomo ade ebesi bia no okay mo ani adwuma atiefo wei eye Anderson Benjamin mianka same wo faase ya owo adansemamu na asemu a esie ama abrantie bia owo mfinhia no aduasa mienu Kwame Benso ene ye frɛ no na wo kyerɛ sɛ krache no efiri last year eba this year na sɛm a wo kan sɛ ono de efiri February mu kɔ no amanfo behu na fɛre dwumadi a yedie yi da bia meka sɛ ya adesua ne ade kyerɛ sɛ woni wo bi te ompatamo na sɛ edanipa na no sɛ me enche me benyeska enche menyeska enche mo behumi afɛre enche ebeye sɛ ya sɛ nipa kro no yi aposifo asutire ema yemfrɛ no emusebusa de nsɛm krachi hyase akeka ka sansemi enti oje 30 million no na bɔne so ɔpɛ nipa no a odika no a ɛba ne so 1 billion de ebi wom enti ene yete saade a onko ada 2 boys bi a ɔmo nso ya killers ɛba nuasua mu a wɔnom sua nua paa onko hu wɔmo na ne wɔno ankasa ne ba wɔnya mfinchie no ɔma boys ne bi ɛna boys ne nso yɛ faster asɛm no ɛtote ya sabre ya ye kasai ya che Kwame Benso no asama ni bill right so fortunate for us awiei yenya assembly member oginamu ema adehia ewo adanse dwenama ewa ahoma no so onimonyamfo Samuel Ama eni ni din honorable Same awiei OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi dwumadi esunye yamo ha o OTEC 102.9 FM honorable na umpom to say yeah yo umpom to say honorable ayo yeah very good yada se ene oba ye wadwuma a wahya ase a wobo nyankopon hira wate me da se very good na sa Kwame Benso asemi honorable ababeto wanim right eto wanim sen as assembly member ya sa asem we yesie wo mpotamo eto ebeduru wanim sen honorable yo honorable me da se edika mi chia etiefo omo OTEC ene anopa awie nyina na asem no ebeto menim wo kwesida memenda anwumre no enti asem no ebeto menim se ono waka akre ni boys obi ni no aya nhihia se ono ompe nipa bi emfa eman ewo suadro nti asem no ebeto menim nti omu bebo ma amane se sa asem okokan no akuro bi a eben me ebe 2 mile square ewo obonsu nti omu fi ono bebo ma amane for hono na ekyese na asem no wakobo na nafufo no nyina amane se opekwan a obechi saa nipa no nti boys no omu emwa no baboni a ochi saa no omu esonimu nti omu kan saa na mbo nipa na ono no eni na edi saa adwuma no owo ammunition so omu edi ye adwuma nti oba na wabwa no ho nti ye saa dia na ekese na omu penkofo a omu no omu ebehia no kwan na bibia eti saa no na omu so ati saa nipa no edi ama no
nti we na eba saa no na omu estima ebe bo mama na ese saa dia mi nso mi mfra mi mrasefo na mi wo omu wadwuna ma na yenko bo omu na se nipa bo ani no oba na omu ni na eden esieni na mi ani mi na omu ka tia na mi fa moto na mi fa ni ma mi kan na yekodu ho dia na asem na ayedeja e wo ho pa na omu eba na nti asem no na akwese akola no mo brat no mo na nka o pese odi ne ba no oyesa ade no nso ne du ho na omudira ebese kwa ho pese omudi ni pa na ede pa na mti no se mudi ni pa ebia na se mubu na se bibia ti sa asem ye nya asem no mu hwehwemu enti na ewo se mede no ebo ne ho ba na mede no koma police fo no omu ebo ne ho ba na ye asem no obo na ye asem no emu hwehwemu pa te na asem no etete eti mini wonu kodu police station na okoka na asem nyina wo se ampa owosuaduro na 5 years na onu edijima bi na onu bisa se ni poti sa de odi no ekoye den no so onu alo nim nia odi no ekoye so ma ko ma sa report nyina ewo police station ho nti omu editati no ewo police station ho ma de achi adina tata na de asa around 1 to 2 no mu na mi ka atemi nti arisa omu se yenko na de achi no asem ho no se oye se wabo commander na wo ada new advice amane enti ayenko na ade chi ayaba aya Monday enura Monday ya asem na mekei enti Monday no ye koi enti yakọ no mu no na ode asem nyina ye de koto commander anim ewo new advice enti commander anti ye se wo kocheche na asem mu no o ye se nye se bi a okodi zamboni bi na mbom nya eba nse onu mo okatia boys mi se anka omummu ano na omunchi ni pa boni a oye saa adi saa no na me timi ka se o se bo mu be bo di omu ni etu ahunbambo bia ho enti saa dia mi de no ebre police fo na police fo no ankasa mu anu na omu so border na de ya be bia na nkrofo be fa be nya na omu ahu enti enya dia oye saa dia no na commander say se o ampa se wo saa adwin dia ene aka ye be fa wo so na ya hwehwe saa nipa odi saa djuma no enti oye ma ye man be enti na kese na ode ni call CID peni ho a onu so wakotutu nanu aka na asem nyina eden ewo ho enya oye ma ye man be ma ne ye den e bai okay honorable ma ye hwade bi na ne ede ne ba ye nti a ne ba onu ane so Asem Beba Dabi yo ndia trise mi call asem no mu no e just asem no okọ obosu ekoka asem no ewo ho be say run 4 o'clock no mu no it wo be fie no na maami nipa na obo oka maami no so onim za boy no kwa me bien so onim no pa na osuma ne ba ne say on be fa kwa me bien so no enko na asem a wate no o mbise animu ye na ohun se ne obesi aka asem na den esi afa eti ba na ayifo no bae no sumani no ba na okọ no na ne ba oni ne ba no kwa na ewo fie ho enti okọ na ne ba so ye se o da mi kwa na o jam ho de ene okọ ami ne obekọ enti omu nyina aka ho eka ga no hu na wufu moto no efi ho ekọ papa no ho ekọ maami no ho na maami no omu kwa no maami no dinu ko share ni dem mu ebisa no asem a esi na omu eka no okay honorable maami musa wasem bi maami me ne umienu yemfa ye ho yemfa to ho se oya assemblyman a owo hoi owo ho na wanya call na ma introduce me ho akire o se ye frame na WITHKROBEA na honorable me pese me ni uhia enti ya ne abrakumase na onim ya ba be hia wo kumase oba ya amane a me de to wanim ne se oh honorable we de me pa akwala keto a owo be 2 years na wabusa me se na ode ne ye de me se ade a me de ne ye de omfa ho ubetumi aboa me na menya bi okay makasa asem we ya kire honorable why any first point ya wo beko say menini passwords ya kwa akodi sa nkomo we entimo mwa me why mo ho na abedi nkin akọ first baby a me medical akọ police station very good entini na ba ye ntia sa kwa me bensu wan police station na mom wo call boys bi wo say boys ni mom na emwa no na wo mo nche sa nipa no yo that time way commander no ebisa no ho a question obisa commander no bisa no say wo say wa de na wo ya no umpe enti nya dia ade na wa membo police fu amane ana say asem ma wo kom ho wa membo na amane say na eko na omutu asem no ho anamo na mbo ngwa akọbọ boys fu no amane say omumo no omumo awo
na omu enti stand back commander bisa no sa asem wo ho boa no it is say no so yi ano e kire me okay honorable yadase why ye jai akadema mo etiefo mo na mo ye ageorge fo mpanyimfo sa asem gui mo hunu ne se Kwame Bensu yi adwen en wo de akobo police fo amia beli no ana se sen ena mo hunu no right yamfa sedama Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood osi nyaminie papa yi ena sabre ya ye kasa die watumi awurawura kwaye mu sahwi doctor no onie wodo no awura kwaye brentuo mu ewo sahwima mu na wakotwetwa enhoma ahodo nso wakikasi ani na wode aye topaye ya ye frɛ no Dawood 360 capsules eye topaye na sa topaye ubenya bi unya bi a de ebehwo ede ama wo ene se ebeboa wo ama wan kasa se wusisi sasabro koko anase namu yade ama bema sabre ya ye kasa waye mre woje wo ho anye empam de adabridwo nko na wo bo eduru ha 2 minutes ene sabe sweswe simidjoso ena otumi ye enye obeye sama ayire wadwa akofa wachi se wunya Dawood 360 capsules no na se wonomo a sa haw no ebeye firi ho ama sabe wagina so bememu ama se wusi fom a ye betwa pruse e de amawo na bema na ye ne ho aduru si fom menua ba sa abre wunso sisi wojo ho anye enamu yade bi aba so koko ha na e haw enti amawo nsokora wuntumi mpushi mfanshi abema no Dr. Dawood se nye mema nko aduro e man so nom enti oba benom Dawood 360 no obefam 180 na bema nso anom no ono nso anyamu 180 no ma kesi ani Dawood 360 na no nya no enti manom e mema nom monnom na sisi na de ewom ena Dawood ointment ne nso eyanku sanku we de papa no aye se wobi wo ho a wote yaw pa woni nipaduam ebia obi de ye na chiribremo obi de ye na poso ne na poso obi de ye sasabro bi e wone so enam sa ayoso nti no edura no pa no osore yakwadwuma so a na ne ho kire no kope Dawood ointment ne bi na no so fatwi eno de ye de twi fatwi na wodi twi a ubenya wa hoto oba OTEC fimfia ha Dawood 360 ni Dawood ointment no ubenya bi afa ba bi eto no Ghana ha bia pharmacy drugstore herbal center udi ewuram say ye Dawood 360 na wo pa bodin ye Dawood ointment na wo pa bodin Fred Dr. Dawood e was 0244 886437 afa 0201 681 717 unya fresa ahoma we ya Dr. Dawood wan kasa beje so ono be kasa de wonte ase no obekire nsemu ama wanya wa hoto Agbeve Herbal Hospital enso nie na Dr. Agbeve ono de osi wonsinsuo mu ansa no ham wo ye bamamu ne nananom nru a wonmu di gya no eno na wakura mu asomu a besi sabre ya ye kasei entinua hini hamama nubna ena Dr. Agbeve odidi dwuma e wona so ye ho wo de afaka afiri kurom edwoso kai na si wo Kwamu station na ye besi uni ye Kwamu ahimfie nim yenya si wa Kwamu ahimfie na anim no opposite ne hwe animu ena eye Agbeve Herbal Hospital na hai sa wo ba ha de ye ywomawo ene se obi wo ha ni tri edwa ne ga wo de akini a wonya no yie obi wo ha awo ho aye ne den obi de eye ne yafunu mu haw obi de ye honam wani sansansa ene obi nso de ye prostate mu haw bi ene nipa no aba ne so na wakini apa no adura wonya sa wo de ba Agbeve Herbal Hospital a enura ye nananom de dum ye mfiri tete no ye de bi beka wo yade ye dawso no ubenya ahoto wati ase ye wo mfidie obi o ha stroke de nato form oba ye de be feel na ye de awurawura wo ye de bi atretire wo mponim na wanya wa hoto ye ne ane ye de mo na soap ni mo na cream aba honam wani nsansa sante bone ye wo ho wati ase na nso oben nom ne de kekeka ho no fasam na ni dware na fa cream no fasrasra Agbeve fever obi o ho atridi yade enye na wone so ya na asa wonyare nso wonte apo unya Agbeve fever beboa wo Agbeve tonic obi o ho nso a ni mogya ata wewe ni nipadua mu na ye ne ya
oh na sasabro baby to no bia no de wo pe bia no kwa bodin na won sabeka Fred Dr. Agbeve e was 0246 59 5256 unya fresh ahoma no a Dr. Agbeve obeje so right a grandpa for obia blem kakra well akra yenhwe asem wei na yenka na ewiase se yobi di ewuo na ye penipa part ye penipa koma ne techrema na ye pene ba ne bema ne nsatia ne nwi ane ade no ede ye niema no ya doso na krobia asem to me as adwe bi na ode ebo oman no ane police fo no Asem Beba Dabi adwe pa na oyusuo krobia entimi nkoba de biara da se police fo tim bisa ne kosa wei ano no no say this answer ya onabo edi mine na mine dia then I'm sorry say wo bia me bo pa ya ma 3000 say fa kunipa na wo momo no wantimi anko police station na wo mo na anko frɛ wo mo no na hwan na nka wo ne ko gina so gogu no ose no ode daada nkofo na mo ma ba da bi enti wo mo na okobo pa no okobo pa say yenye den omonye den because unye nipa ni bi anya oba na so ko yusu no unye bi ba e ko replace na ni ka wo anya kora ni bi no at once na nko police station eti pa no ko bo nkofo we say momo mbra no na wo mo ba be yeden. This is the question on ba be yeden because akora ni bi nyina ho yesi nya oba no a eti say unim ukobo even nkofo no kora pass and say omo na wo say ombeboa wo say ne be ya wan na odi ni gina say what is here say unya bibi di ye bibi eno no ye wu nyina so as a bait yes ukoyi nam na de bibi ba no yes eti say unya bibi gina so na de say mo tichi ni pa na to ho say mo ye de yo mo sheda di mo ja bia gugu na mo twa to ane kra nie na ka bia mo ya hide out kakra na ti won na ko bo mo pa no kaka kire o mo no die na mo bufu ye say eyade akro bia o me bobo pa be ka kire o say akra egofo bi de connection breme enti no me pese ye ne ya chi wo mo a ebe de na wo na be ka kire o no wo bufu me ya sempa say what you say o asem ni ne ebe de na wo bufu me me na me de adwene ba yes pe wa bro yes assembly man ya me pie ho a enti ede na bi sie eya adwene ono kaka kire wo mo say connection ni nie eti mo mi na mi kunwo bi enya dia okoka kire o say na krobia edu ba bi a aya na ball ye nimba ye nim hwo o ka police for sempia ye say wo no wonim security den eti ball mi nimba mi nim hwe ball mi nimba ne hwe pa ye hwe no eti mi nim kotokoni hasi boli obi ase bo ye penalty a eti mi hu na ye penalty so and there na ye clear penalty eti mi hu na hui eti mi nya police ni a eti se bi de bia no yesu de emre ko nim no a ban bosam ane niema common sense be kire wo say ade we say eni pan say wo mo sisi ni pen eti kono no daada wo mo ede no ye mo sisi no Asem Beba Dabi in the police say you kwano any 1 week any you to baby nufu you to baby ba you to baby tekrema ya why ni take the first say ni trimi so whom are you suspecting and the investigation na be biom obi etimi abase obi penipa it means he knew them and then amunchi nipa no ai ma ono no mo nim komo kra no na mo fo no ko ba bia because omo hia pen obi onim wo mo Asem Beba Dabi na u jare se onko fie no onko dada wo re kwase a we tabo wajimi the business is over you can't get them oh win that police for nyom na enyom kira ahwebo so apai the only thing they should go no there do e bia o se any security ya se ya jim na ho ya nko school da
nipa ne ne omosia onim wo mo eti onim say nipa smesi obi nim wa oni uni nkomo oni on send ne sika ma ho eye business am ye eti omo ye business partners Asem Beba Dabi omo partnership I did not police for the check on only the woman to their area no and net the own number huh wait yes I'm going in the studio that's so me say yam ko hwebiem na ni so o ka say abroku no o ma broku go fon ba broku no edu baby a mo say yam mo amo but ye boa mo edu baby a aya mo so mo ntie mo na ye de boa mo no yesu ya dwe ye de ma mo ni bi because say we no boy ya okoi e de asempa na boy betimi da nkofoi e de o fi efense so duro e de o ba boss no who do know the say unko praso atase no man right e tu ko camp no man boss ni edu na side wo ni nyina da forest mu e ti go for the betimi aba forest no ne ko mo tina no ma koso ofi no mo ko on me fa pra no so kra o betimi afa akosi du nkon no mo ko wow e ti o de bi ho no mu a enenya obi na aboa wo what is nipa no e to the gate no okay yeah Mesamba Subio Akrampa for Honorable Atobra Justice Assembly Member Yeduase Kote Twim Duase and watch say Akra say dear Eda emu no enen kakra de tum no enu amu na sesi ye wura no enemre mabunu a aba enam sikan tempenti Akra miemu sa ye ho sa hotoso ne arehemu bein ne benya se mfinhie duani a edi animu beba no ye betumi aye se ya yen sore ye Moscow ene ye nkura hodo a ye wom no Akra ye wasem bone po I'm very sorry Akra ya Akrobea Asante me wode cham so na enioma ekoso mprempren omayim no eye bad say ye chinipa no na ya mpaneshi a sankofo e wonum nsamfo a wono ye wonum nyaye o Akra yo Asante DJ Wonder Latricia nie na Akra menema bedwafo ye nyina ye wa haba na ekromu e menwe so ena ye nso ye tie Asem Beba Dabi Akra ya Akrobea Asante owusu sekire nsu nie do me abra kunsu udwumadie no Akra issues ni bi wo honom a wote a okase Guinness ena wo kyerese Akrobea mame ma no bedwafo nyina ha wade na mo hotese ye ho ye da bia ye tie mo na yentumi nyai mutie nso da biara da monkoso Akra na ewiase de sesei emua ye hu Asem Beba Dabi nso ampa yankropon ka mo ho ene mudwumadi amodie na ya Akrobea Asante crazy world ne de Akra yatim TK minsuminie donyina na kusiamwa ene emos nana onum nyina etie mo monkoso ana monkoso ene mwadwuma pa monso mojo right ena bosheba ewo kunsu ba ne ekrum do maame 20 na wo ho eno wo mo kire sa krai oh and somehow enura we ene we yankopon hu ye mbobo oko YouTube ne nso so a omanfo wo ho ya onom nso ehweyen ya enya asem keto abrantie kusi tinkla ewo YouTube ne so no kire sa Akra ya Akrobea Asante maame nwushi mu nyina the best of today na yenso ye wa ha Central Market dwom ya yenso ye tie mo pa Asante Prince nsu ne no se Asem Beba Dabi ampa Akra na mene Mr. Yabeko Olam Nutrifudfo ena yenso ye hwemo ena chasadu o se Akra ya Akrobea Asante original chase abido DJ Magari tomorrow market fo no yenso ya boade mu ha pa da na ye tie ena na ajele wono wo Atlanta ena wo kire se happy Tuesday enkoma mo na yenso ye hwemo pa etie mo kwadwopon wo se Akra ma ha monkadwangum KO to me ventures for yenso ye wa ha ye tie mo entwisame na asensu nie wo se akenka wura Akrobea ye da mo ase da ne da se ne mo somo no momma ye neje na nadwa nati wo wadankwa ame ene wo kire Akra da bia wo ma ye nkuranhye ma ehye ye nkuran pa ye da wase pa okay yenso ye da mo ase free se onomo ye dwumadi a ye die wonom nso de won sika botene pa ba beta ye chi
ene oba kokko waba bedu oba kokko akwaba yenia na mpom te say nyame adom korobea we de me ball ba kokko ya kai masembi asem de hene na no de me kwoto amanie mu na okoto amanie mu o say da de me kwoto amanie education unya na wa mia sanka ama na nwona udi anya de anka de umia ma egura na udi ede udi se bi pia but na fi so bi ante o ma jabe ho very good any ya wode ba heba awie ye tie mu matebe da se ye tiefo nyina eye ba nompe ba nkase ai ba hotutuo de eye ubi a fa nkase mu eye ba heba center e na obetimi di wani akire se wo ho na se ukotodwe eye wo ya unique app no eyiyi kotodwe ne ya ne ho ahyehye na ensuo bia begina ho a eye ba heba center sasabro e na asoso unompe so a na se unipadua ni manhuna mane a eye ba heba center obi ensanso a wotini ma wontimi enkoam okoam so a ontimi ntini mu obi te ho no mopeso sorry ontimi nyina ne nan so said ye ka be sorry waka na ko baabi ni nyina ne sa ni nompe ne nkasa eho aka oba ade anim die mu no oye nompe no wodi nsuo kakra echim srade ene nneoma bi hihye so wodi kasa bi efe ni gregro no eno emre esisi nkasa na ni kakra said be ya enkasa mienu entimi entwi ne ho na infections a eye nkasa efe no osteomyelitis no ebi ya wa sewewe sa nneoma echim ne nkasa ni gregro ni nyina enti ebasa na kasa no ekeka bo ne ho so na fe ede yaw sonko abrɛw ɛna kokram eto nkasa mu a ye fe no osteoporosis eno so ebi ya wa na kyese onkasa no ɛhyehyɛ honam nim untimi fa wani hunu so ne nam ne nyina no na ehunu na ewe wo ho no ma na wakopoli afi onan nim timi bu mienu na abusa ho sɛ de ahwease nko ne nyina ne sɛ kokram atɔ nkasa ni manase cancer aye nkasa no ɛno na ban se fabre no na onhwɛ saa ɔhaw ne amane no emfama ɔso akotwa x-ray o spinal cord to aso te sɛ ahwedepɔ no wodie no eyiyi eye ba heba center anase saa kasa no ɛho apan ana akrake ana de to aso no ba bia hwan anase ebie eye ba heba center wose ujonku obo ha ne hip bone okwa na ekasa ebo adoma na edi nachi ni nyina se kasa ne ye gegre na edi nachi ba se fabre no na onsiesie san kasa ni nyina emfama obi akohia nkwansia na ne dompem abu ba esiesie nkasa obi ensa na ho a na yi na sensen ho na eminim se de nyoma na ebe sensen so sa mesro sa wonsa yiyi anasa de broni beka cho sa dislocation of arm no se bi wo so aba se fabre no na onsiesie ma me pa cho enkasa mu haw ye ne etu ase Zimba Excellence Business Africa Business Awards 2019 eye ba heba center ene de ma no bones expert ebusuafo sa wonom pemu na ye wo ya enwoma amabro so fan kasa mu no ene hawa ensan ye ho enkwagi prafo front sameton kasa ne so eye ba heba center eni gisem e wo ne se oba ya de ahaban ene di adwuma enye se ye fa mpane bia ba wo de ahaban na tetare so ne de manager fa so ahaban na bo adwuma ewura honam duanim ekon kasa nim ekosiesie ohaw ne amane abamu nyina na wa no obesori agina ho no utim se yes wa ba baabi aba ya hotadin ade te kumasi atonso agogo eho ne edi adwuma baabi abefa ka ubedru bia no se wo ba ban heba tensa ban heba center ye kumasi atonso agogo aban hospital na chi wo ene edi adwuma etiefo ne adofo eyira kwan ya eso obusafo onto kwan me pa cho betimi afre number no 0244 08 34 82 0244 08 3482 anasa 0272 50 0012 0272 5000 achemfo ba wose haban kasa wotena bebuo mu number no so egu screen ne so anasa Facebook go ba bia edebia no betimi afa abusuafo ba heba center nyankasa nko na ehwe nyarwa hoduo bia ye wo clinic bia no ye ewo yaso ye ho enti be patcho infections a friend say epilepsy anasa tware na ayewa aban ye tu ase me paucho pi say ye dambo na to de hye bi so aban okutia sa ohaw no na wa fa bibra ho na behwe awrade an monyam obu aye kan
ɔgye ho akyinye abusua sɛdeɛ yɛsi ɛsa ɛdam anaso obi wɔ hɔnom a saa de na ba ne so a wɔhu na ma ne ba se menka kyerɛ sɛ wo de wakoma to yɛmfa ɔde hye ne bra na ubenya wayaresa ɛde akɔ yɛyɛ no akyire na yɛyɛ bi te sɛ gonorrhea anasa baba so nkekae sɛ bi wɔ so a ban wɔtenete yadeɛ ne huhu ne sɛ etimi twa wo sɛ woyɛ ɔbaa sɛ woyɛ bɛrima gonorrhea wɔ so a mepatro betwa wawo ɛnu na yɛ na hia yɛn na infections anasa nsunsuanso ayɛ na ɛwɔ so ne te sɛ sɛ bi a woyɛ bɛrima na ɔbɛrima mu hyehyɛ enso firi mu ba ensan bi agu ho a wote yɛ duru kumasi atonso agogo oba ba heba center yebenya baabi ama wada na ya hye kama odompem na ebu a na watwe nuro no ne watia wade so na wo call baabi etiefo emfre yen 0244 083482 0244 083482 anasa 0272 500012 0272 500012 achemfo ban onimfo man kasa achemfo ban wose ahaban kasa oteno abebuo mu abusuafo ebre na ha be ma yakwan ama ye de asie ma tiefo nyina moniti a enya adokrobia Why? Yankopon su nhyira mo pa. Ene mo adwuma pa mo bo. Enti atiefo mo ate enkwade Dr. Ma Herbal Center. Ho asem ene aka na ye de akyere mo no. Emprempren obema wani abre na woni Dr. Ma no ankasa kasa. Number no eye 0244 08 3482 and 0272 500012 offers our number ya Dr. Ma obeje so na se wanyanka se ana no mpemu hawo a eye Ba Herbal Center de beboa ama problem na free ho obi ne cancer arthritis obi na chiri bremo no owo haw obi nsa asoma ache no ya oka nsa no tumu a enye yie adammo etwere stroke wo de fabra Ba Herbal Center na omwaw franu sisia na enenen kasa afa police ni na duro ni nso wodwa so imboost herbal mixture eno ye adura sabre ya ye kasa de ya atum na ya du papa police ni na ye enti obetumi afra ni post ni aduru sharp herbal center imboost herbal mixture no ya aduru papa number 1 immune booster ya sabre ya ye kasa se we immune system no ekofom ya imboost herbal mixture ene se soto obi aye ni na nipaduam ya de ya ne pressure baabi ene nam no wo je ne hwanye diabetes esichire yade won so wanya problem won liver ana ne kidney mu menstrual disorders obuni nse enye yie ensi so waya mre wompem ama ebi enam yade bi na akofa sa haw ne de aba konna kope police ni na duro ne bi imboost herbal mixture nanonom na beboa wo baabi eton ro Ghana ha bi awde wuram oba OTEC femfia ha kasa wo pe post ni na duro ne bi obenya bi fred post ni no e wo 0246 208496 ofra police ni no obeje so na onewo akasa awiai mewo ena ni ajabi ewo manim ha empanyimfo me mamo akwa aba mumpom to say very good ya fra me krobia nana yaw asante eno wo udi de say ya tia hefa na ofri ba ha pato mfra bodoma sokole ahia sokore bekwai asokole bekwai asokole obanyu nso udi de say me ya osapon odi ene maami minu ya baro unu ya ba no enti wo faase ne abaya sesei ne ho aka no wo faase sesei waye dai wo faase ne sesei na adwene no anya no ma sa anya no ma sane yen kane no ote no ntisa mo hu ne sa bio maami wo hu ba de se den na ato no pato de ato no ni akasakasa oya no ko prawo bi oya no ko prawo bi enkane na sa na ote dabi no ntisa dabi okay no ni hefa na no ni kurote pato no te krono afrancho kromu anka bema ne so e na sa adwen mu haw no aba ne so ai bema ni dey the same o say tutu okay baabia aware e de enipa bi ebedu
ɛna sawura bɛyi ne ho akyerɛ no akɔ akɔdi yɛate a wo ba no yɛfrɛ ne sɛn akuya from pama ne de ba akɔ de akuyo akuya from pama ɛna ba akɔ de akuyo yo na na ekoma de frɛ no ɔne ose tutu no ɛwɔ ma bɛma na ɛnam ne so a sɛbe wabɔdam no ɔne wɔ ma miɛnsa okay awareɛ mu nsɛnsɛm ɛna ama akuya wu sesei na dwen mu ɛka no deɛ mɛma bi ɛde ayɛ ɛma bi ɛnam ade a yɛfrɛ na wadeɛ nti no ɔbaa bi aka ne tirim pɔ paa sɛ wɔno paa deɛ sɛ wɔwu no akɔba bio na sɛ wɔbɔ ɔbaa na sɛ yɛka sɛ yɛfrɛ biribi awareɛ ɔnkɔ mu bio a ɔnkɔ biom da obi awadeɛ nti ne nkwa so atwatia obi abɔdam ebi na ato akura wie ɔne bɛɛma brɛ mekɔwa ba o ɔbaayɛ a ɔbaa ɛna te dɛm hɔ sɛ gɛ no wayi montwa me ba ni abedi saa asɛm ne ho nkɔmɔ maame mmɔne adwuma wodan yɛ ayɛ fɛ mira me da se na ɛsomɔyɛ no na aka o ɛno deɛ nyine hɔ maame aha dan a yɛbɔ so fɛfɛɛfɛ nyinaa ɛyɛ donima sea complex ahunu sɛ ɛtɔ da a nnua a yɛde bɔ yɛ dan soɔ no ɛtaa hunu anaasɛ mpo ɛmu taa koɔko a ɛba saa na dan no nwunu enti ɔde DSL alloying steel trusses ɛnade a yɛde go dan so aba ɛdan biaa wotumi de go so ɛfo ɛna ɛnwe naakye enti sɛ wode DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na wode donima NMK premium roofing sheets nkyɛnse abɔ so aka ho oh na kyɛ sɛ adwuma no si na NMK premium roofing sheets nkyɛnse a donima de aba yi yɛwɔ ma ahodoɔ yɛwɔ NMK lawn span alloying ɛne ne governance IBR ɛna NMK nails emu pia nso sɛ wone sika donima ɛma wotua ne nkakra wɔnum yɛ latest products a donima de aba abɛka dada ne ho enti me nkɔ he kwasafo YF Junction ɔbɛnjiare anafrɛ 0244 126625 and 0540 101 555. Donima Steel Complex. Baby, at the power F1 no. Eji, Mississippi, Ewa, na me kwachi, shime, my betting so edimi, oh, Kafra, kum yaw, me brana boame, would you buy no one to me cry? A Mary Life Spine Clinic, and what I'm calling you, a Mary Life Chiropractic Clinic, one February, and yes, surgery, some cry. A can who say ya, no me woo. A Mary Life, or Babwa and Tam cry, a banded pain, hand pain, waist, tight, foot, and shoulder pains. A woman, Yana Wonsa, and now one answer it, a better pie, kotojo, one night and now hip your ya, a nerve problem, and a bus stress management, scoliosis, spondylosis, no idea. We hear Dr. Ademafo, we hear a Mary Life Spine Clinic. That's woman at Maria School Junction, or by Silverside Pharmacy, Kwasenso, Padaso Estate, Mango Down, only Abofra World, and a bone. 0559 724464 0559 992655. Mary Life. My dear, yes, it is. And then mammy miss out. Meaning so dumb a pan. Now, I am super and pan. I'm in one down. I'm in one deck. Oh, let's the dicker pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, my Hannah. May I say, now, maybe the emotion to my answer. Hey, Debbie, maybe I'm sure clear fancy. I said, I'm sure some. And what can you say, dear? Many Mona soap and Mona cream and every wool. Said the Mona soap to me skin rashes in your crop. Na e pump and finipa home. Na Mona cream to me sap proper on the hoa. I'm a chimney for broom. I'm asking I am saying, as I have boko, sabo fradiano. Oh, does he say the mini jam? But be a what's the Mona cream says, you know, maybe hey, Mona soap and Mona cream. Now, the bones in your dinner bush radio and any Hofeno, Mamma Busuamo. And I miss my donsa. Omafu here, Mona soap and Mona cream. And Fred at the Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahyehyɛ saa ejedi nkrato yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ
na kwasi wen na magina ha chebe yesima aduasa ne a wompie dey o say inside no aso adwonso ena sinima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena didi ni mu ama afedie dwonso kra ho ayeden na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra tete obi ka B2 methine capsules ewo dwaso obi a wo candidiasis odepo a obi ansansan gugu ne bema ana yade mu nyarewa bia no eye tete obi ka B2 methine ene capsules ena ese obi e no ede ahoto bebre no enu achi no tete obi ka herbal center ede tete obi ka garlic bitters and capsules ede abadwaso ne to diabetes ase high blood pressure asthma obi ahonam yaw tete obi kan fo dia ma o tete obi ka B2 methine ene tete obi ka garlic bitters and capsules edodo atwa fo ni kire KNG herbal ewo mrum Fedimens herbal Danny herbal Colinac herbal and healing herbal ewa Chemfo new market smart herbal wo boase ena Jodas Mass ewa Konongo Owuskobi enso wonkoko ana fred 0243 975 628 0243 975 628 titi obika herbal center enu papa fieni. Debiara Dani akwenya ewo homa ye de boaboa ye ho emadache ene se obema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dache pa we die entwintwe hu na ase ehunim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wanya mfie 9 ama wanya dache pa eho na omodaye so ehye ase ma ye ntwa akwada bia nya fa wo ba wanya mfie 9 ana mofro wo nipaduamu sintobi eko kindergarten zisia no munya omodache pa enkai boy mo de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no mabuafo UNICEF ni USAID kaho. Oh Jesus Asio atware okwan ama okwan atware asio afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem wone wonkasa atofa ho wona wonkasa mu abuo enwodwo yade adwenimu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi etasa nyina no uduru ba herbal center aso ya eyade ketewa bi edema no uduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwanhia no eho ene yede ne koye na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankire ene yantwe wode ahaban ene toso ba herbal center ewo kumase atonso agogo ubusa akrakra na obekyerew fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012 achemfo ba wonim fom ankasa ahaban kasa woteno abebuo mu Asante maye yesika futromai shebi amponyankopon ne yaginiye eno nti no maiga na abo ho dawura abo se yenyina beka abomu esi National Cathedral ama safu Yehowa ebra ni o se wo bekyere wani so no waye wafam die we nti na 2 Samuel chapter 7 verse 13 say ono na wo besi dan ama medin na mama na hini adwa etima kosida ene na ya wada 30th January ye fundraising kese wo Kumase Bantama Pentecost 1890 temple otumfo set to Otosumienu ni Jamtenani special guest His Excellency Nanado Danko Akufo-Addo Speaker Apostle Eric Kwabena-Nyame Chairman Church of Pentecost Host Most Reverend Professor Daniel Yinka Safo Kumasi Council of Churches Chairman and Most Reverend Samuel Asante Chairman Ma NCG Board of Trustees Shannon so say 30th January enyumre no num kopim nonkron anyom tofone Daughters of Glorious Jesus Diana Samoa Diana Hamilton Minister Sack ne anyom tofo pi wa National Cathedral yimu wo hu won bi sore be ya wa from die ye wo ma wo chidom ye wo nshira wo pi Alpha ni Omega Ashasia ni ye nyame Ujie brenie unkonim die brenie umpeja ye brenie odofo die na wokom o how bene da so amane bene da so eminti ne yahye dwumadia ne din bi Alpha and Omega prayer movement na ye de bro OTEC kasafidie so ukwada nwumre nondu ekusi na homachi nonum eni fiada nwumre nondu ekusi ahomachi nonum hia mesofo nsiafie meni nyame nkrofo a awade dom ne na basa ewo nso ye nampabo so de wotie ne ayaresane fa hodie bebre ma ye nhia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be ho awade abasa be ho awade tumi na mi okay edamwase yekoya yasamba
aha yɛ 102.9 FM OTEC ɛna mutie na Asem Beba Dabi ɛne dwumadi a mutie yi din yada mo ase sɛ mo atwɛn yɛn ama yakɔgye yahome na yasaba ansa na yɛbɛkɔ no na yɛwɔ maame ɛne papa anuanom yet atea ɛne yasapon yɛwɔ wɔnom ɛwɔ yɛnim ha ɛfa wɔnom bɛkuawuo ya ɛnam bɛɛma so nti awura no sɛbe wabɔdam na maame a wawo ne ba ɛnenim sɛneɛ asɛm no ɛsii wadama ɛdeɛ paa pɔtee na ɛno atea ɛsii yɛnti a wobɛkuawuo saa problem wei aba ne so ɔne ne kunu si fie o afrancho ya bronko ento ɔne akora ɔne papa ne tifie na ɔyare na bɛfa ne kɔ akora ase te wɔfa ne kɔ akora ase no akora ase wɔ no na bɛma no wɔma no wɔnya ne hwee eti yadeɛ no de ne kɔ ayaresa kora bɛma no wɔma ne yɛn na kakra masa kora ne yadeɛ ama yadeɛ na ɛyɛ ne ho na me sɛ ne ho atɔ no eti wɔn ma ne bɛma ne bɛyɛ so bɛfa na kɔ abekumasiya na me yɛ ne sɛ ne ho no ntɔ no nwie nti wɔma ne ho ntɔ no ama ne ho ntɔ no bɛma ne yɛ sɛ ne wɔkɔ nti wɔamfa kora no a mekumasiya to one man or quan was sabent to a baby of a fan and Fakora and Koran, who non to no women, who to not have a fanaco. Beman acquire Ben Archie and San Banasati, Casaka Sebium. Nams, the idea Maquamana Koyan, the idea was Sakataka Sebium. Into one, make Fred Bearman say Miss Reno. A Koran yarinti one woman me and Reno. Me ye a Bearmanama. Bearman asked Moka says and Banama or Bewari. Nipo ya de wede no aba asetana ti be ma ne ba yese pe e no be fa ne man mienu e no mkotra Pentecost asonda no so de wo mu be kuma se am se eja bua me na me hwe baba wa no e ma ne ho nto no na ya de na e ba first na me hwe no ne ho nto no eti bua me na be ma ne ko ese ne me kwa na meba obeba bo so me nkono na brantie ne mai te bosumi nkwa na brante man de metia sa brante no e fresh na dafo so se me ba na amanti waware eti e wano na me nyi ni se waware me te me ba no me saade ne kokọ kompa e ba na afi na yade ne ye eti wo de kuru bi ono anu se ma me kokumase e na wo fa ne ba ba ma panimu e kan so ne ne be kumase oba se be no beto wo ba wo fi hono wo si wo pa ne be ma ne se kwa na maware na he kwana maware ene wase na me nkwa no maware na fie no nkwa wodia wase kɔ na maware eti ɛhɔ no na ɔba ne start sen ɔboɔboɔ ane nneɛma no waba ne kurum wɔfa kyɛnse a na ɔba na abɔ n'ani so wɔfa pan a na bɛrima na abɔ n'ani so eti hɔ no no na me ba ne ne wɔ mu ko ntɔkwa bɛrima ne paapaa n'ani so nti wɔbɛɛ na n'ani ase no na ho no ene wɔbae wɔbɛɛ fie na wɔkyerɛ mu nyina ɛkyerɛ me ena me bra ya sapon e friend say what say e dia de na wo dia yakola no ena wo kire mu nyina asem aba wa ne de wontimi ware ne biom na wonde wakɔ ware akɔfo ba wofro abetine fi wonti wontimi wa me na me bra bu san senti e dia asem na wo ka no ena wo so wo ba wo ne na sifie ena wo ka kire ne say wontimi ware biom na antimi ne ntine fi wonti wakɔ ware nti wapam no amanaba bɛma ne mu ya yɔde ma me bra ne sɛ efie ne de ne wɔ ne me ba ne siiye na ne yire ama ene wɔ ne twa abura gugu asase ne so asase na wɔ mu te so no mu si fie no ama ene wɔ ne kɔtɔ prot no ne wɔ ne twa abura gugu so eti bra ye ba ase no na ne nua ba ebedi adanse ne nua ne fe no ye pokuya ya wɔ no so frifin so ebedi adanse ye sɛ prot no ye ama ne osetutu ena akɔtɔ prɔto no eti hɔ no ameba no bro mi wɔ fie sɛ me na me bɛfa ne kɔ ɔkuraase ama bɛrima na kɔ ware ama bɛrima ne ama no abɛgyi fie no eti hɔ no no ena me bra yɛn sɛ ɛnte ne de enti baba akuyo no ɔbɛsa ne na ba te akuyo no ne ba ɛfɛ ma na akuyo no bɛka na asɛm nyina ama me bra no so ka ne a ɛfɛ fie no na me so efie ndem nim no ho ne sɛ abrantia no befa me ba akuyo no ene won ne je proto no
one je proto no mo kontokwa e ma me ka asa me je me ba no e na obai boy friend ya no na ba asokoro be siesi ya wade no saade me ba no ba akomase asa na wo mu kosi fie no e bra wo mu si fie na dan edi nka no mu si pie ko ti pie ko no a wo ne ba pan mu na wo mu ti wo bi fie ne friend Ameria mu ko tu epono mo be to e fie na no to mo ni tu fie na no mo ti mo na mo si pie mi no ka ho pie no e pono no ba ko ye 2 room no pono no ye ba na 1 room so pono ye ba ko enti bra e kire mi ko fie ho no me so ko to wo ba no sa ba nko to no be ma ka kire ne sem akofa so me prepare fie ho ma no na mi ni mu se me ne me sister bi ne fa na Miria e na ye ko fie enti ye ko fie na oba ne wo fie na wada dan 1 wuru num ti 1 wuru num ho no na me sister Miria na me ko fie no ko to oba no busa se bro se no oba we ye no so oba no akofa ne se o me prepare fie ama me na me ni se eye ne yira akofa no a oba be wa no eti ye ko na kire na wo fresh ya brante so se e fe no kwadwa amwa no wo ware no na ma dwene akosi sa oba na me kwato no wo efie ho no eti wan mo no ma mo me ba no so amane ye se ma kwato oba bi wo fie no no be ma na so frɛ me ba ne se akuya akofo oba bi se o me prepare fie ho eti wan mo no na ye me ya se wan hwe me ba ne yade ama me ba ne ntimi ya metena ho no mo akofo oba no betena ho no eti oba me ba ne so da bia no wo kasa se me na magu na wade eti wan na ma yade no kwa na ekoso na die se meti wan ma no de abebe pra me me ba ke to ayi ko jam nche na se wa bure ni so kase emiensa na na me ba me ko ye so wa ko school mu akọ buru nkwara wo school mu ho no mo me nda we ya obi wo pipe ano obu nsuo koyo so mane mu nsuo na ti se bitin chen se ne ma me ti se bi makole me be ma ba so po no ya ba kola no rubber de koyo no wasa to rubber ne kene ma rubber ne pai eti wana abranti ane ba ne me ba no obe no wase kwasa oba ne yade enye se yi ne free krom ya so an kwasa ne yade na se opra oba na e kwa me be fa so no mpe eti wana me ko me bra yi fie se me sere no omoa me na yemra wase etutu no na kwa be fa so be sa baba wa ne yade eti me bande de esi no okay atiefo wei eye ababa wa akuawuo no ne maame ena sani asem ne tie no wa kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛ no enti boa yɛn brafidie ne ho bio oba no ansa na ɔbɛ yare no na ɔne saa ɔsɛ tutu no ɛna ɛte wɔ afrantwo burunku hɔ tema wo be yade no ya wo be kasa kasa no me won ma na me bra bi fra dabi yidi mabusa ona no ansa na yade ne beba no na one bema no enete e wo burunku ho ba cho ai na bema ne kire se eye den e na sa yade no e hyase ada ye ba radio station ya no e no no bema no be me na musa na kwa nkwa yade ne ba me kwa na no wo yade na ko fa ne ba e kurase na da ba radio station wo chireche mu me ka chense wono na de ya ma me ba na yade no ene wo senyo no me ba na yade na woni me bia komantem ho ena ama me ba na yade esu me de minum se wo ha oni atenti o ma me se me fa se 2019 no na abranti wo sende ba ko 10 cedi ba ko 30 cedi ana ye ba ha se no